Yo, Ejura Yam Festival, so I'm say every year biano you celebrate Ejura Yam Festival. Na festival no ye grand day back see party and suffering panyufo bebre. No mo ba na ye no makasa na ya emwa kakra de abo ekro no ba. Nti afo de de sie ne say youth no na ye pese fasa come so ne ye tu wo mofo ne ma wo mani pa wo mo so bibi on be ye bia. Na wo ma ho se obi antimi mfa mra enhye wo nsam nye de opɛ. Ye wo mra a kyekire ye nyina nti sa mra no na say makwa na mra no de ye adwuma e wo ye nyina mu. Nti youth no ne de ne ato say ye bodwa na Bejina so near Casacho. Special guest of honor, Nana Asumija Mahine, one a bit in na or no Ancasano of Ase, Asante Region Minister, the Bonnie Chidom. Yatu and suffering pain for Bebrea, almost so eba, the one Yam Abetel Madi. Until date, 11th of next month, 11th of October, Achacranopa Dubaco, near Trasway in Fianimo, near Bujaka Sepa, na Yadi Asha Oman and Ejura ahimfie anymore. Yes, Ejurahene na himfie e wadura. Na bayira fashion. Na bayira fashion. Bayira yedi ana. Bayira yedi afashe. Ya fashion kese aye na every year bia. Se bayira foforo no e ba ye nya amamre we a wo hene bi wokromo bia eni sa bayira ne bi. Kosi se ye bedi sa ye be ya amamre yedi bayira na ya faso abodwa. Aye se homecoming no. Ya to ensafre titru ne menche nyina mo nyina mo mra dwara na mo mehwe enema ye wo wadwara nipa ye wo wadwara emmo ye ho ye wo wadwara ne nya atofo so mo mra meboye